Abusemo akwaba efambra ke sami TV yatena se na enkomodie nsem no de ko twi problem na Minister of Moses Adawo ma yesan so ede babeso mu e woni dwumadi breso sem mu eso na ensem de bebre na ena ekoso ubepiem e wa Asante Akim Agogo hanu se ya awrebo sem efi ha ba no enye de eto de ka se wonso a wo obi hye wo se kwowo si wo na ebra wo bai wo na mu no eno no wo se wo na mu na wo bai na gye ne haham ne de emfa so sei anase emfa so sei ena wo benya e de afri so maami bi akwakowo yenim so ya ketesia so ya besiwa so ya maami eno de yenim se obi ede ne ba akoto toilet mu e obepiem e wa Asante Akim Agogo hanu se video no hanu se ya yenua be ma palasco ede mu nchemu abesumye beko ni akwakotie na mama brown her excellence na mama brown Kumawood actress wenya me score ede free obi honom se wo se omoni so ade mu ede afa her excellence na mama brown ne ba maxim ni so ade mu ben na nsem ben na wo kan ede afa abofra yi video no ha me de mu nchemu ba besomo sanso na ofalumba nso akasa na ka kede bebe to just SS4 SHS4 no omodi programs bi dwumede bi ahyehyɛ so ahyehyɛ amanfo showcase wo talent akasa eno so aba bedi nkomo edi afa ho eno da nche ohuni adazo a nche ne bebe to dwa na o kyerɛ ye maame num bi adwadifo num bi a omochi bayre ne plantain chips no omode rubber ena echie ene sa se no de beto dwa amanfo bebre na di na tem ka kasa feature no ye maame yene papa bi tina se no se asemo ni adazo e kane no kwane nso no bibifo ye mpenni no kre kakra ye benya de ato ebotomu nti no na chese bone ni yeku enu akwa ne akatakata ye ni na chese yeku no saa kwa ni yeku no na yeku ni yenso na ye saa nso na ye kwa sorry kese edu sunday a ene ni age asori atare ene all night bia yeku bi convention bia yeku bi ti ye nhwe ni nja na ye ma no kredie endi ye nim ye ncha ye hombra na afei yenfa videos no emrameso we see mu kasabe bubi tre yense ade de bia bonyo no ebatan set sadia ebisa se wodom nsem etisen eye nigye anampo se eya rowo eno tina mesra wo se wo behia me okodi eva mambi mi nim cream wo bra wo follow ye e Facebook, TikTok, YouTube, Sami TV yenfa odonko modwumedie embra wakwem je wada nwumre bia wa bra no wotwe abokopem se le wotwe beba pa ho sima no aduasa hyenisu se ba no odwa semudi a efe bibia ha na wodwa asem nso do yempre ye ho calm down isanse wodwumedie iso eba bebeke video no ase free Asante Akim Agogo krobia ana sabeb area bia wa Asante Akim Agogo fe ne se oboase eho ena babeto dwa se obi ede ne ba akwakoto toilet na obi adaroma okwo akoye ne hu yiye ena ote se esu bi ekoso yentie nkyeremu ene se ne palasco media esi ekyensem ni mu edifa
for pema pan nam baby pema anya kopon mo bibi na okoto toilet mu no na kopon ofa nyina ye bone enti eno no ohun so awa obi enhyew moma ye nhya de mi so ohun so awa enkoda ho kwaje ne pam na wo gine nso na onim so ohun so use protection amanfo leader ni post no tu ni ade amanfo use du bo mo ho ban entimi nkoba sa wo maame wo no de ko to sa toilet ni mu bi ana okoda mpi wo tu baby anka wo nbedum pempen so wadu no emba mbewo emfa akwada wonim nyansa akwada wonim hwe na wonko hoja ne ntu baby na se na ye nua be ma palasco eka ye na ye no kre akra no timi so oyobrempo wankasa enu ntina moda so ti ase a obi adaroma ne nyankopon eka ho mutimi ekokopia akra ne so a akra no ti ase etie apalasco kasima akra ne ti ase achese ne ho odin ahwe enya na maame de nyame betua ne kapa na obi wo ne de na obi twetwene no na obi nso ne de afiri nsa na ye ne ja gentina make asemo ye nua be ma bi onu ankasa ne bawo na wo hwe se ne osi se ne wo tu kwanyu se nso ne wo kwanfo se ne wo kwa adwuma e na wo kra ne bei se daddy kwa ba hwan hwe onu su ye na de ben sa na wona ne bei edin kra de tene se ne ba kora kete se woni nyansa kire se wo bia wo ne de akoda mpene de na to toilet mu no onu de wo ne ba no kire se nkomo mu di ekoko wi ekira papa no ahwe ne ba na na se meto de manfo se na kire se papa wo ne bei edin kra ana sa nsema no waka che ne be de mana onim se ne ba no ba be free ni sa na ye nhwe abrantie no ne ba no. I'm leaving you, okay? Please, I'll see you again. You must take very good care of yourself. Be a good boy to mommy. I love you so much. It's a promise to you. I'll come back again, okay? Yeah, so please take care for mama, for yourself. You must always pray for me. Remember, Daddy loves you so much. Okay, please, I love you. Inti no wanya wo de na odna kwa to toilet mu obi so wo hwa papa ya na otim se nko be ya papa de ama akra de onya ya mpe de opa ye nso enya busu daddy no mba wu achi nsensem de bia me ka se etu ontwa abusuafo no so on betwe manso an tin legal wife fo nti nya de etu betimi atwada na ye nso so enya de nso ye beja eka captain smart de information akọ de ama tin legal wife fo ene obi bia wode ne ho ahye sansensem mu ne no ano me wo mu papa owie no wode nkrama dad lumba se dad lumba e won hire bia ana bando bia onfa mebo odobroni ehoma sawo bribia e de boni pa ho ban a fa bebo odobroni ho ban dia sama ado ho fa bebo odobroni ho ban aya kai wo wada kamena nim sa ba ya na bre wo ho na sawo bambo bia fa bebo odobroni ho ban na won abeti akosi independence square no toyade fi asama ado beche won kwajo se saman wo man ampa de ha kwajo won a pese yentu ufuru anyone a won esie se wodo wo chen wo maame amesa wo wo no okohia wo independence square ho a toyade be che won saso ne so ase enti eno no na we de ka kumia gini kwakwa no de ato nti wa obetu 9 e de asi second square independence square home bia ne captain smart se biabo a wabo edi ekoma mu na eye dadumba ne second celebration no wa wonu mo betu we 9 e de asi independence square home no ensama waka yina obol e de mamo eno nti no mo nhya ne so biabo bi ho ma hwe wonu bi say agro wudi be di agro be mane mu bia ba be hu asa the end no na akwa akobem no be ka say di biabo ye bo mi na nya fe na akwa ka kai boni bia wo ye eni nsem bia wo kan obi ori ni nya to kwan so ebe kompra na mfa wo ba bia so ati asenti we captain smart de wat na onua tv so e na wato sa cases no e de ama obi bia wo de ne nan ebe si independence square so mo kwakwa e dad number the second celebration no ai celebration of life idim se akoso en sabody en so de because na what en sabody en sabody en ko so pa na nya sem ketwa
Mami akosua sewa ai omo in nsa na obi se ensa omo de born no de wo se scan on account ntinko bet abusua me pasem yenko ye next story yenko hwe asa akosua sewa ne team legal wife mami akosua sewa fanche me mami akosua sewa any team legal wife fo ne na chi taifo omudi gu akwemu abro mo ye ni celebrate that the celebration of life court ka so on place on di so mo se be akosua sewa akosua sewa celebration of life ye konko hwe asa bia omudi gu akwemu 1 minute no we no bi hwe di no se said the ordinance say go akwema se KG2 ni a okenkan mu comment section am ko kan sa de free ye wa se we se ne ordinance na to fuma se next ni afi na che se wo su ya kenkan na de hu ahia agufo kura ye papa shi o mo se papa shi na che se hu agufu kura mi asema fa comment ya ma meto so e me kan jam se mo ko pem da ko mo pa mi video le twem ye agufo kwa ne se papa shi obi se papa shi kura kan wo sa de kura body je se sa re da dumba na daka ni ma watch na no se de no probidi a wonu so onya ene sa na mo kan comment section na dadi lumba nua ba agranting interviews bi akasa di nkomo e de afa onua dadi lumba eho kire se emu a mo se mu kwa kotu yi se bi mu kwa kotu kura na ebo mo de kwa kotu yi fa na dadi lumba ne pe se owu a de wo so mo ye ma no eno mo ye ma no na enye se omo pe eno mo de ye de omo ya na so mo di tu anamo bi na onua be ma no na pede ene na sede a ono ankasa kanto wono ma ansa na wo wu eno ma ye ede ma ni se be be dad number 1 so the honest na suma dwena omo ma ne enda wono ma wa bra funa ye tie me na du se da be ni ebetu na bon ana asa e hwam ye di be gina ho ansa ne aya mamre ansa ne sen sie ne ho a ne mutu anam de ba mu kurum ye ni kuru wi ase de nyame ya sha ne o shira no ofi wi o mo kanse bebre to no o mo postu ne pictures bone such as wo ye criminal me say wi ase nyina me say wo na ye criminal so obi ba wu no obi timi ka cha ne say nyame na atua wo ka ne de obi hu ni na wa anko ha na wo ha nti nyame na be tua wo ka me bra no ano na kofa aketo e no no anso na kofa apani nti o mo nyina ma bekan ye nka bobu kuro ye eto entamo ewi ase dia ne ajabla ana me bla no so se bi obi pani ye de no kwose o aya me bla ne wish nti se wono na ka sam ne de na kwose wa me mpesa manto bia o because minim de ba se wonya ba bia dade a enko bo mane na hodi ahoho abusuafo ahafo ni nyina kuro yi nyina de ofiri apuo atoye tifini ana afo ba o se mabu nkotoje enti eno no ena onua ba no edi egu akweme no kre se baby papa no wono na sumdwe no na asem bia ba ya omo mane nda ho san so no de ompensa man kom bia an ono de program ba ma ne mba ono tin ba bi osonso ne ho onka se obi a gotu na ma obi ono de asumdwe odo ene nkabo me na wo pe wa chete papa no aya dad lumba legend na owoire no mienu ketwa ena peyin omo nyina so omo je omo tum na ni nyina betia ba na ye nkabo ni wodo ya ene betumi amana ye aduma na wafalumba ede message akọ ede ama po yeboa ene MPP se omo atake daughther amoakohene ni nyina ne se eye ye mofre SHS mofre ya omo be exhibition show omo talent ni ade omo munim drawing be draw ye nyina wafalumba se wey this is the opportunity a was said ka MPP for mutimi ade campaign say enam MPP so na free education ebaye free education baye nam so na mo free yin so omo atimi a kire omo talent abo omo ho modern and se we nyina aba enu ni opportunity wo so wo gina so ka se free SHS ebaye aba beboa ama ye hu ye mo fra no talent e wo mumu e ma ne nkwankwa ba se talent na ye hu mumu no ye ya mana ba be ye waste eba de sa
munim dia nka munyam betena se ehunu se free education here ohoi na nado danko akufu ado ne de bai MPP for dia eno no de aguru mu nkura yam NDC abetu di sa nkura ne talent na pie no mumfa nkoye campaign ma mo se amu akoyina ya de se na nado free education nkura yi omo talent no so abe showcase am ehunu se na fe nkofo to se free education am nka nkura we nyina wa de nko ma nko school anka de ye campaign ama de wa se nim se wo kobu na be ma se no eso omo drawing di wo be ba de wa na tea school atete omo di wo ba school na ye free no why na ye BSS school eso obi so obi nko school free ko sunya drawing na ye bo na ba so ye mampanyini papa no obi so me showcase drawing no obi atima fa na adwuma na aze ekum ni ba de a ene wo no mo ma ko ye nipa kum ahyase ade no wo tira na aze oni tiri aze yare ni egukure na ye tie ne asere both the quality NP before Ghana there. I go there me no panyini bi betia komo we ho e party o e di o mayani sebe nye society bi obi abie enye business bi obi ate no aka se we di on e concept mamu ye de we the party e di o mayani ma man development aba ama kuro na tumpon ya sesa America for kakra because kuro we play too tinye kuro ketwa e fa wie mu kwa nkofo bi subu ye se ye o man bi a o mo ne ye chichira de ye enu ntina presidency John Dramani ma matimi go kan ade nche America man panyini anka uni apanyina wa bo bra chen o yitimi jana nim chen ade chen wo ofie no breast kani utimi kan ade chen but no so very say wo so ye bibi enti ena wo falumba ede egu apemne no kra enkwala no anase mo fra ye nua no wa bom ho modern pan because ade o maye wo ma mi fie du 20 years kra na 10 years kra ka se me fan dre be ye den me anwa me gina ho ama mo be pema cho say ye mo sere me ya mi njai ma mi nye biem sa na tienti ofalumba the message ode ama MPP for eno no na mo ne doctor mo akon hene etwe no ti ofalumba sa message enko enfama mo na Captain Smart biem yesanso besi papa Captain Smart biem onua TV morning show host papa bi di nkomo na papa na se wo se papa your boss afnat pania edini ye hu aso wo se ne mame I say me free din kakra I don't know say you no dia me so osere ma me bat e bi nso ana eyo no o je say Captain Smart e ni nua enu tiri say wo chia on hwede say won chia e wo say ode no kra de to babia eda san say no kra bi won wan fa to babia da ya na embua wo koka say ni moja me nua na wo hwa ma na chia di me di nsemfo sa ba ne say ha dwen enu ti Captain Smart e Pentecost software ordinary betina TV so ye onua TV so edi na tem kan sembi to ne so se wo diska bi category sika bi ni ade ade no Captain Smart enko no enko pass off ya chew enye sa de eba ne so ne de esopai sanse eni obia na obetini aka asema to ne so ni obia na obetini ni wa no afa ne ho ontena ho ma NDC fo on the discandia na on the on fire man for Central and Trust Captain Smart say or your Pentecost near nene was set or didn't kuna papa no says papa no ye penny na wo ye nyame no kwafo a obuni ho on penny ho asem enti Captain Smart akasa edit papa nti o se ohwe no kokopa na che Captain Smart me aminu Captain Smart sofo no a Pentecost sofo no a obo ni din wo onua TV say cathedral no so na discanti wo che no wo fa no nkoto nima police station no say Captain Smart one pass as of pani yi chew na de ya agro na NDC fo ma osika de ni 2 visa no ano no a enya nipa nyina ene ye omo sa onyankopon so fo kakra ka say o so ya sa o so ya Pentecost ni mimi ni Captain Smart but boni e wo de di nipa wo se me gina ha kura NDC fo wini o so omo ba me so na me so omra na me so mini ba bia na busuafo nyina wo na what the software we anima twitwiri form Pentecost software kakra ka sei software no kwafo wa bra no ho asese yi modi ato no so se cathedral sika wadi enti Captain Smart na etre ba bia NDC ba ye nche no ne yemfa no nkoto enso ya papa president mama ba ye won se omo ase cathedral no obi ani ho sika bia enti Captain Smart waka wa no atom di aso ti onua ho papa president di mama bisa ai mama wadi enti eno no ena wa chire mu no se so fu odi ne kura no kwafo sei na wo de asemo to ne so sare ba ne sa Captain Smart wa nya de esidan ena wutimi e ka asem bisa se so fu ye di category sika ti NDC fo ba o mo chi no se debe se de o kan ye nyina ya TV ye nyina ya sunu a edi Captain Smart wo to information ni bi man na obi so to bi brawo
enti baby awo bia me sure say obetina wo tinso de anya de abe di nyam wetino say ehwe mo no jona jese ye hwese ne enzem no esi fa akọ na yin na ya te ho ase ne ahwese captain sma beji atum na wakapapa ya cho nyame no kwafo a nyame akoa a odi ne kuresi a won pe ne ho asem se ne ye papa yi e kan ye enu na ye free so ne yanko ohini adazo a eye ne story a na se bebetu odwa na amanfo bi di na time se wako hu asma be kan eye no kure enti waba be kan no kure enti no e wo se ye twa no ni nyina ne se omo se ohini adazo akoka se omode rubber eche plantain chips na bayire ero ntire ya de omu dwa eno mu di na tempa kase hu hia nyina wo mo etubi de mane ma mi na ye nua be ma bi atedi no ahwe din no ayese asemo ni adazo e kan ewom na Ghana fo de yempe no kure yeso ye nyame so na kata ye ni so je na ye di sa na ye na do Sunday ne 190 bi ni program bi a ye fa ya ho hye kente e duku ye bo ye duku e chese de yede kwa ko nyankopon ni akwa tena so de meda no yetimi sakra ye ba ya ne aba bedi bone je nso na ye yesa de to collection ne offering akese enu ti na sama hu ni adazo a e kan de no kure turu na Ghana fo ye ma no kure endi enu ofra wo ho o kristoni na oye saa no ma we bia nyankopon betua wo kapapa na me betua wo ka wo so brede ebi mawia sim bi da onko a men fansa ono wasefo da onko a na me betua wo ka masika wo penya de besan ho yare mu kunipa asema ma no we kan ye pa ebi no mu buru ni nua se nye no kore no abra wonim se eye no kore na saa no ma we nyina kristofo ne doso kristofo omu ne duru kwase da omu sa edware eboduku akese ahye kabane street kwa asore dem ene ye nua ne ye die nyina ya poison no de duru kwase da so a wasa kwatena asore dem se okuti awurade asem wani nguo ho ofri sa wo sum nyame dabi se wo di yale ma nkrofo ade osika gu botom ne kwase da wasa kwatena asore dem se wo yi awurade aye eye bone kase nyankopon betua wo ka me di video bi beto ase ona mo hwe video no se apple ne hyew se de ne hyew di nunsuo ne mu pia na aye kokko na mu di maami atam se enye no kore e buru ni nua abra mu nim se mu nonko bi no mu ye ka wo defend kura na fa kura bi so defend na nipa hu se ebi mu ye na bi kura abode mo nte saa but ma jatum se enye no kore kura abra mu nim se ye no kore onyankopon na wo okobo ne mpa ye no a wo nim se ye no kore na wo twa atro se enye no kore no obetua wo ka memfa manka ho memfa wasefo nka ho eye wo na wudi saa abonesem no tiname betua oka ade wabusuani a onim sa wo ye saa de no wonka no kora ne nkyerɛw no na akatua ni bia so ne so mo ye wudifuo na me asɛm ade bia me kan sɛ me ma ade yira ne adi kristoni ni wiase ne gina ho se bi nyi di ofa ya me yi kristoni ni se kristoni ne wi ade no on fa ye cause kristofo wo Ghana nko kristo som no ye nka no kore wan kora ne nesi ade so pa wa stamp so bebusa no wase ni ho eso na ye wono bonni ena wa cha ye di wo Ghana bebrebe minka ni nyina bebrebe wo mo de ayi account fita no na se kan fita no wo ma bi frɛ me nura na video meye part 2 a me motie voice message a woni me kasaye wo ka no kora bi ewom se kan fita no kora no wo se wo di gu toilet mu sesi ya etimi pai ano kora den kora che akasha a wo se hwan no eno na mo di ye aduane ma Ghana fo bi todi wo selfish interest no person mi nkum nyedi so enti eno no
yɛn nyinaa yɛasom yɛate bi na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛsesa firi akwan onye sɛ kakra yɛbɛdi nti no ne yɛtɔ yaleɛ ɛde brɛ amanfo wobɛte yɛse brɛ yi sister yi ɔnam ha wɔnyare nso wawu nnuane a yɛdi kɔ yɛ mu na no ana ɛku yɛn nti nyɛ sɛ duabɔ nkɔ na ɛbɛku obi wokɔgye obi kunu kɔgye obi mpena kɔ wia sɔfo adeɛ ka asɛm to obi so ne ɔho wodi bɔne bi ɛburu nua kɛseɛ no kɔ na ɛku wɔ daabi nnuane na yɛdi kɔ yɛ wideɛm nanse na no ana ɛku yɛn nti mbɛhu sɛ nipa deɛ no wɔnyare o ɛnu akora me hu no ɛnso no wɔnyare so no wɔyare paa nnuane na yɛdi na chemicals na ɛwɔ mu no yɛnhwɛ ne yie no ɛno ana ɛku yɛ nketenkete na Nana Mama Brown her excellence Nana Mama Brown ɛyɛ onua showtime host wɔnya miss call ɛde ɛfiri yɛbɛfa sɛ yɛbɛka ne sɛ nyame akɔ ana obi ohu adeɛ sɛ ne ba maxim ɛnkwa ɛda ɛsane amuti Nana Mama Brown ɛnhwɛ ne yie yɛnkɔhwɛ saa video no na nkɔmɔ a yɛ papa yi ɛde to wɔ no nsɛm a ɔka fa ɛyɛ baby maxim ɛho ne yɛbɛkyerɛw sɛ yɛkyɛ no yi ansa na mɛsɔre so akɔ no bɛsubscribe ama yɛn ɛwɔ Facebook, YouTube, TikTok wo follow yɛn wo like no adwenkyerɛ no wode ato aseɛ ɛde ama yɛn K Sami TV ɔkɔ deɛ bɛma bi ɛne deɛ amagye so Onyankopɔn ɛma me hu anisɔde hunu bi na me hunu yɛn so na anisɔde hunu na Onyankopɔn sɛ menhwɛ na mehwɛ na me hunu ɛdan kɛseɛ na me hunu anipa bi omugu ɛdan no mu bebree na anisɔde hu mehwɛ na me hu yɛ na me hunu sɛ akora baako ɔyɛ ɔbaa wɔte table so na table na ɔte so me hu sɛ okuta biscuit na abra me gu so mehwɛ anisɔde hunu no me hu sɛ wɔsi afri table no so asi fam na abra wɔsi fam no na ɔda so kuta biscuit no na anisɔde hunu no me hu sɛ Nana Ama Mac Brown wɔwura danduanim na abra owura danduanim no na ɔbɛgyina abɔfra na okuta biscuit no nkyɛn na abra me gu so mehwɛ anisɔde hunu no me hu sɛ abɔfra no aso akyi ahono kɛseɛ te saa deɛ pɔmpɔ abɔ obi no na abra me gu so mehwɛ anisɔde hunu no mebisa Onyankopɔn sɛ Awurade na yɛn so Onyankopɔn ɛka ɛde kyerɛ me sɛ abɔfra no ɔgyina hɔ no ɛyɛ Nana Ama Brown ɛba maxim me hu sɛ Nana Ama Brown abɛgyina ne nkyɛn na me sɛ abɔfra no ekuta biscuit no na mebisa Onyankopɔn sɛ Awurade deɛ nti ana saa deɛ wei abɛsi abɔfra yi atikɔ na Onyankopɔn sɛ ɛyɛ biscuit na ɛyɛ saa biscuit wei ana de saa ɔha wei ɛdan abra saa abɔfra no na Onyankopɔn ɛka ɛde kyɛm sɛ ɛyɛ tiyareɛ me so Onyankopɔn sɛ ɛnam biscuit so yɛahyehyɛ yareɛ bi ɛde ato me sɛ Nana Ama Mac Brown ne ba maxim ne trimo abɔfra ne bɛfa me sɛ tipayɛ mu ɛmfiri Onyankopɔn na yɛ atamfo bi na ɛdan ɛna ahyehyɛ sɛ yɛde bra no ase yɛde ɛka no ahyɛ yɛde ɛsi no kwan nanso sɛ Kristo ɛwuyɛ na wasɔre ɛfiri awufuo mu na wɔte ase no me sɛ ɛnyɛ adwuma wɔ Nasaretene Yesu Kristo de mu me sɛ abɔ na tikɔ na Onyankopɔn ɛka ne kyɛm sɛ ɛyɛ akodeɛ bi a atamfo bi ɛnam biscuit so ahyehyɛ ɛwɔ ne tirim sɛ wɔde brɛ abɔfra no ase nanso me sɛ Kristo ɛte ase sɛ wɔ kronkron Nasaretene Yesu Kristo ɛte ase wɔsɛ menya baabi abla menya magyina de mfa nkyerɛ me nkɔ adiifoɔ wɔ Nasaretene Yesu Kristo de mu according to 1 Corinthians chapter 2 verse number 10 wɔsɛ na yɛ na Onyankopɔn na ne honhom so ayi akyerɛ me so Onyankopɔn akasa na hwan na ɛnhyɛ nkɔm ɛyɛ fidie bi a na yɛahyehyɛ sɛ yɛde brɛ abɔfra no ase nanso Onyankopɔn sɛ Psalm 91 verse 3 ɔso ɔno na ɔbɛgye wo afiri ɔfirisomfo no mfidie mu ɛnɛ Onyankopɔn na n'adom so ɛne ne tumi so ɛbɛgye me sɛ Nana Ama Mac Brown
ne ba magazine afiri saa afidi sumnim afiri saa yare anim afiri saa tipa yanim wana zraten Yesu Kristo demo wa Jesus Christ demo o mahwehwa o munhunu ba bia afiri nanso abofan be complain se meti o mahwehwa o munhunu ba bia afiri nanso onyankopon a ona no honhom so epipi adin naramu na onyankopon na honhom so eyi nneema ahinta adi no mese hon konkron akasa ona no honhom so beje abofra no enkwa wonam no honhom so be pai fa hodi adi ama abofra no wona zrate Yesu Kristo dem amen Radi Yesu a wote ase me bom paye wona zrate Yesu Kristo dem ewa Jesus Christ dem oyo onyankopon oso okron wo ade nyina eso ani monyam aya wodia inshira aya wodia e bom paye pija nana amama brown ne ba magazine de ne kra ane ne padwa ne honhom enu Yesu Kristo umoja de hienim wasam si umoja kasa ye chen hebe moja wasam si umoja eto ya boden wasam si umoja aya agide adeje yen abraham kasa Nazareth ni Yesu Kristo demo awado umoja ne anje abofrai enkwa Yesu Kristo dem anje abofrai enkwa wa Nazareth ni Yesu demo wasam si unyankopon be yare afriye mo wasam si mantam pia ode asa yare wasam si ya de no waswa brame bo mpaye Nazareth ni Yesu demo yare biara wa Nazareth ni Yesu demo yede Yesu Kristo moja echam yare biara yede atomese magazine so yede Yesu Kristo moja echam yede Yesu moja esia no kan yede Yesu moja etu ase wasam si awade aduade bia anya osoro agya na dua no ubetu awade oyo onyankopon aduade bia ya dua ewo magazine mo ya yare aduade yede Yesu moja etu ase yede Yesu moja echam yede Yesu moja echam yede Yesu moja echam what Jesus Christ demo oyo onyankopon awade oyo onyankopon Isaiah 8:10 wasam so muntu agina ebekwa mon ka asam erinyina awade oyo onyankopon de agina so se agina so se yade yare to magazine so biscuit biara na yade Yesu moja esesa agina tuo no wasam so nyankopon na ma hitofa agina to ayakwa na sa agina to ne anyakwa ne ya sesa agina to no ne ya twa sa agina to ne Isaiah 7:7 wasam se erinyina wasam se eremma na sa yare ne ya kasha na sa mpompo ne ya twam wa Nazareth ne Yesu ne ya twam de anenna mesini tremu biara yade Yesu moja abana dane what Jesus Christ demo wani monyam anya kase wabasa anya kase boni biara ya twan na ya hwani mu sanka emeto magazine so rade uyo onyankopon e bompa ya esre nada inshanka sanna sabone no wodo moja de hye esia no kwan Psalm 91:10 wasam se bone renkan or how am man won to madan yade Yesu moja no boss abone na dane boni biara ya yare biara a ya hye e magazine tri so Yesu de metwam wana Nazareth ni Yesu demo medawase se wani monyam ayakase